was any the another Jenny Puso, and Nipa Yome, Yaya Ubia Etika Seboy, and Nidia Casabo Etriamua, and Yasem Ketwakra. Na Wano, Waya Jumtini, Atase Uko Aya, Grammy, one Musaya, a Bassi a penum to Fukudan for a Pelmabo Mabaswa, or Penny Tibi. Sansuno ya United Nations Ambassador Rock aya Dawuni wanu susu chemsa galam semi wadnanu betuma kabi otumfo de wakoso se to baby asantemawura opemso ana tiese wo bokofi kanata abaso ye o wase owura no anyumtofo mo Ghana apa de ne nyum aya nyum bia chese wutie bia oh my goodness na anamsoma kofi kanata so abekasa ene enya asem ketwa wei ene nsem afoforo bi aka ho ene nsem twerefo de ayeremie sememra na memegebre na memo mu nkyiremu sade se na efata na marefi se nwumako bi adaroma ene wonom eso yasene ewo sika fam anwume adom samba ma wo ma Jubilee Hospital yada na siamu na darumenti apomden won sam de ejina brane Akim State University College susu de ngumasua ane wo boa na gina brane e kotokumam ya no mo Ahenkan Kida Fest wo bana duma tade no ya mane nka ni muda ya be mana pie ama wiase nyina susu ahunu etisa adwumadi awei bomode ma obofra ne fa ne hu nhyem kase boni twegu no tache no mama mo ate ho ase san susu ana eye the Big Tree Fan Fest ne susu dwubadie no e ba so a eno so enye asem ketwa ya da boafo yi ase ubedi ya chiwa Abia Fontaine Town so Facebook Live, YouTube Live, ni nyina no eya Ahenkan 93.3 FM. Na do adwen chere de afa ho. Yeso ye beba ni abekenkan de ama ebre na ese fatamu ho. Hwese wonkwa no ontie eya kaseboi. Bomoden Facebook wo share ma afofro so enya bi enhwei. Na wonmu ntie de ekoso o mai mu. YouTube so ye dem. E wo so kwa no aseche Ahenkan 93.3 FM. My tune in Ghana, Modern Ghana. Ana Afezano FM ni nyina no okọ no ma obetimi atie no de afa honum ewo wiase afa na bibia ubutu bia www.ahenkanfmonline.net ensem mo a edi ahim wo mayi mu eni ama afoforo so yakuchiri de agu okokenka bi na etimi mo atituru yempatam yanom enso so ensem information centers fo bi adaroma wamo boama kase bonase atrafa pu emantamu mantamu ana asante mantamu Ghana ni ntoni ni ntasa mu saka sa video yi yemfa omo samba mo enanwumre yai ka nyame information center wo Achim krom David Ba information center wo Achim Kodokumi wasono ebutu Achim esem Achim krobase eye ni daso ne awurade de yesu tumi ye wa Achim dwaha Achim abrase eye agona atwefo information center peace asumdwe ebutu Achim batabi Achim anyina se eye enosewa information center eya Adom information center ewo eye akeka nokrobo Achim odumase Tokuya information center jigumu ho Chidom ewo Achim adubiase Chirimenken eye Sumnyame information center Nana Apia ebutu nyankomase Apolizevo eda kingdom come Wachanti ya osehuru Achim ayeboafo God day nyameti ase Ko Sam Achim abnase God first Achim betnase Achim apreku awurade na aye dimpa Achim asene adwempa dinanko jama enough bono mantemu nyaminsa wom Achim nyankomase Achim boche Adom arakwa afe Achim okumani abuabo aka abonhwa Achim otopa eye repent sachira kasa fidie jigum enso owa enya asem keto edo munyina se na God first fashion so wa Achim abuabo asianum ya wono so abiem a eni aso so nya bi atie yada woni munyina se anwumre yi okenkan ni eye me adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi woni mkan na mo adwen chero de befa 0533 898 SMS WhatsApp Jack o say eba making kind amount said yes na efata afei ani die no abu akwam ahobrase so ensem ni nkyira mumu ni ne videos ye me de bu awura wasum amaw Ahenkan FM yes ensem na say ede amawa na eye amanwesam ni ade efre
kakra oba jaje tata akana fuane mako aduawatwe enum 85 days o ne yakwa akwato eye aba eno nam so ama amanyoko awodu awo mamu ya mo ede omade hye no pretumi mampanyi dibra ne mrahye bedafie enso akunya no omatie sima mo esoso eton wo mo ka won mo nsem ede kire Ghana rishima ma se de be ya bato obla ni dura wo mo so betimi agina so de ato aba ede ama wo mo ene nsem no kase akura no oba eye achem odan bato mpesu aso a ene aboabo ye aboba na no wonya asem ketu abontim wo ya bodwa se de MPP fo nyira hia ene onabo Liza Dakwasi akwa wo to ne ho ato ne nsem wo ho no manya asem ketu akura na MPP amanyekuo no mo Frank Atuni eye Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Ghana man panyini abedechire na de wono soso ehwe abonachi dom se Frank Atuni abedechire running mate no eye Dr. Matuopoku Prempe sweet napo akura wono so atiasimu a ene onso di campaign na hyehyɛ so a na ahafo ne bono mantamu ene ogusu acheso nam a wono soso eto amanyokuo no ensempa no na amanyokuo no soso ahwe na nneoma agodo mu gide so betimi ba omba ba mu a ometima yedi aboa ama ahafo ene bono soso mantam atumpon no omugusu anso gye nim dieri nyina na akura kopie mu ewo bechem ewo ayeta no south mensini mu ewo ahafo mantam wane okoye no won nananum atre konyane atotodro ne anyintra kukudamfo akwasi bioni kire mu se stakeholders engagement ene koso na Dr. Opoku Prempe wane adehye mu di ahye mu se motwetwe enkomo no ana wode tu omanim se enkrofo bebre ni nane na ma mokika sai ana ono ne napono se nyame ya adom na MPP ba mu na obeyama mpanya bedetira wansha na wanjai Dr. Bawumia ma na nyina adwuma se de sene fata ana ya cheso betwitwa Dr. Bawumia na mu a ana wasi we nyina ekasai na nsenya aja omukoyi ni kire wa santimantami wamudi ne ko eye ne nana anamoso wopemso anamoso ama opemso tunefo ese wonfa ahobrase ene obuo ni anidie emfa nsom Dr. Bawumia se nyankopon ya adeno mo sakatumi na empo sisi ya yini so me yurani meti wonwe se ade biara Dr. Bawumia beka che ne se wonye no wonwe se obe ne sa pepepe se Dr. Bawumia fafo na po uname menambono dabi fribono kan friwo bra enkrapuni mantam sisi amihiawo waso wakeka no wode ahohia mu anase wode ahohade mu ejai eye de oye bia no wokọ ne nyina no ya ahobrase ne sutie ne bia enti eye ne nana otumfu atunufu sei na senkrofo bi se keka san wono sabi ahomaso hum wodi mu enti no oba be kokotia na chese wonmo mo kan sa no munnim de omo eka waso wono na so ewohoi eya sopa enti enche asamtie yetu nifo no watie papa eno so de be yaduma wose wo hwe Dr. Bawumia ahobrase wo breye ede mana nado danko akufado ene nei sebsebe mpeduasa nam so a wono soso ababeduru babia waduru ewa amanyosemu enti wono soso no ene gakanga no won so be hia ne babebre ede afi Dr. Bawumia hono ma wogidie se babua wono soso na amanyosem a wogusu a woye ewo mayimu etinya dia se wokwakoye kokoti ewo Dr. Bawumia so ne aye wono so kyena so mo eba ba mo so ma ma ba mo dani de nyina obekire ni so de ade ache Dr. Bawumia se ampa tumi ode ma no nani asopa Ania oti ye aye MPP amanyokuo no won mo Frank Atuni abedechire
Dr. Matthew Poku Prempia Dodona Efeno Napo na nanusi ya pe ana eye bechem manhima eye nana adwoa sewa dwamena a wotosomienu nana hima so nano etumu bia wo kyerem ese Dr. Matthew Poku Prempia de woyomo asirimu ba omode hye no enti senei ebrebi aso no omode hye enso ekwa pretumi bia etise ya eni kwanso mudi ne hwamo won be hye no mata na chi pampe ahye se na ni suade nu ne botaye wa amanyosemu no ebetumi enso abam ede amano Sake na be vice president wa Ghana ye bandia be se man ama abaso titu baomi president baomi vice president opa na wukobi se tumana na wukobi intimwe bia abona nanom ye wo se de be boa wo ye de be boa wo ama na jimu ama abana ofa ele so ni ehwamo se na body de bia meka omuni ni hwamo da ye omo ye bia no omo ye de boa gan omo ohye pa e de boa gan se me pa president ko so bai omo ye hye e de boa gan on bi ma e ma bechem yesu ye nyeri Ahenkan FM Adishimama eni awuti yei eye bechem man hima nana adwoa sewa damena a wotoso mienu na ote nenka enso eno na ye pem so na yakoyanim